This world divert your attention from God. Ehu paa. Asɛm a na yɛbɛsua ehu. Ɔse let not this world divert your attention from God. Ɛmma saa wiase wei ɛnnane wo nhyehyɛɛ mfi Awurade ho. Many people are crying. Ɛdeɛ ne ɛmɔ mpa yɛ ne yɛnkɔ. Yɛda wo ase, yɛn Dimafo pa, ɛnnɛ nso wode yɛn nkwa akyɛ yɛn. My Lord. Yɛaba sɛ yɛbɛsua w'asɛm. Yes, God. Ma w'asɛm no mmɛtena yɛn akoma pono so, na ɛnyɛ yɛn abrabɔ so hann. Bue yɛn nteaseɛ aniwa na yɛnhunu wo hann no, wɔ Jesus Christ din mu, amen. Amen. Yɛwɔ nneɛma nnan bi wɔ hɔ a, saa nneɛma nnan no na ɛwɔ sɛ Nyame adwumayɛfoɔ di ho dwuma wɔ Nyame fie. Nneɛma nnan. Nneɛma nnan. Deɛ ɛdi kan, how to go to heaven or hell. Kwan a wobɛfa so a wobɛkɔ ɔsoro ahemman mu. Anaasɛ wobɛkɔ bronsam Gyem. Ahenni mu. Yeah, that is number one. Number two, deliverance should set us free. Yɛka deliverance a, sɛ yɛgye wɔ firi biribi mu. To deliver you from the captivity. Tie ne o. Efi a wofiri mu, biribi anyɛ yie. Wosɔ ma no ayɛ ka. Ɛno na wɔ sɛ yɛgye wo firi saa nneɛma no mu. Number three, prayer. Mpaeɛ. Yes. Prayer can change things. Mpaeɛ sesa nneɛma. Ɛna last one, and the twa toɔ, giving or to support the others. Saa nneɛma nnan wei ɛna wɔ sɛ asɔfoɔ anaasɛ Nyame adwumayɛfo kyerɛ wɔ Awurade fie. Yeah. Mesɛ obi a yɛsua adeɛ. Ɛma wo werɛ mfi deɛ meka kyerɛ wo no. Let not this word divert your attention from God. Kristosom ɛyɛ abrabɔ. Ba hwɛ yie na saa wiase wei anane wo wo nneɛma pa, wo nhyehyɛɛ amfi Awurade ho. It's a mystery. Yɛnhwɛ biribi wɔ ha, wɔse do not love the world. Ɔse mɛnnɔ wiase anaasɛ nneɛma ɛyɛ dɛn? Bie First John chapter 2 15. Anwummere yi mekyea Nyame adwumayɛfoɔ. Sɔfo Nkansa, mema good evening. Nyame adiyifoɔ Prophetess Amoako Adwoa ma good evening. Na mentu mmirika nkɔ Berekum. Sam Tuga mema good evening. Na menkɔ West North Bonsu Nkwanta. Alex Joe mema good evening. Mo a mowɔ Prɔso, Kofi Krom, everywhere. Asɔfoɔ, Nyame adiyifoɔ, Nyame asɛmpakafoɔ, mo a mohwɛ me, motie me nyina da, mema good evening. Me din de Agya Ba, the spiritual professor. Deɛ Onyame de adom nyinaa sɛ nnipa bɛsere ɛwɔ adwuma mu, awadeɛ mu, biribi a wode wo nsa ɛyɛ biara, deɛ ɔso de akyɛ nyinaa sɛ wobɛsere. Bɛtɔ wabie, yɛnkɔ. Yohane nwoma a edi kan, eti mmienu, nkyekyɛmu a ɛyɛ dunum no, ɔse, Monnɔ wiase. Ɔse, Mma monnɔ wiase. Anaasɛ nneɛma a ɛwɔ wiase. Anaasɛ nneɛma a ɛwɔ wiase. Na sɛ obi dɔ wiase a. Tie, yɛwɔ nneɛma mmiɛnsa so na ɛwɔ wiase a ɛde nnipa kɔ bonsam gyem. Okay. Ewie, kɔ. Uh-huh. Na sɛ obi dɔ wiase a, Uh-huh. na Agya no dɔ nni ne mu. Uh-huh. Na deɛ ɛwɔ wiase nyinaa yɛ honam akɔnnɔ. Number one, honam akɔnnɔ. Aniwa akɔnnɔ. Aniwa akɔnnɔ. Ɛmfiri Agya no, na mmom ɛfiri wiase. Kan nie. Ɔse na nneɛma ɛwɔ wiase, number one, aniwa akɔnnɔ. Ɛne honam akɔnnɔ. Ɛne asetena mu ahohoahoa. Yes. Ɛni hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ɔte aseɛ? Ɛmfiri Agya no. Saa nneɛma mmiɛnsa wei na ɛde nipa ɛkɔ bɔnsam gyem. Honam akɔnnɔ, adwaman, ɛna nneɛma ɛkɔ so wiase number one. Nti sɛ woanhwɛ yie a, nti na ɔse let let not this world divert your attention from God. Wodi ahokyerɛ akyi a, wobɛtɔn w'ani onyam. Number one. Mekae awura baako bi bɛ ɔse papa, mekɔɔ baabi sɛ mekɔpɛ adwuma. Adwuma wura no se gye sɛ ɔne me da. Papa mekuta nkwadaa mmiɛnsa. Ahokyerɛ ba. Papa memaa me ho kwan ma ɔne me dae. Bosom nson yɛ a menyem. Mekɔbɔɔ no amanneɛ a, ɔse ɔma me sika kɔyi agu. What must I do? Mede deɛ Jabba, the spiritual professor. Ɔse do not love the world. Ɔse mɛnnɔ wiase anaasɛ nneɛma a ɛyɛ dɛn ɛwɔ wiase. Papa, nneɛma mmiɛnsa na ɛwɔ wiase a ɛde nipa ɛkɔ bonsam gyem. Aniwa akɔnnɔ. Ɛna aberanteɛ bia pɛ sɛ ɔtɔ kaa. Aberanteɛ bia pɛ sɛ ɔsi fie. Bra, menka sɛ kaa tɔ yɛ bɔne o. Ebi menkɔndɛm adeɛ. Sɛ adwuma a woyɛ no, sɛ Onyame hyira wo a, you can buy. Yeah. But adeɛ baako a ɛho wɔ wiase nie. Bible se yɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa ni soɔ, but na wieɛ no ɛyɛ owia kwan. Ɛnɛ hwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ wiase. Adeɛ ma mmeranteɛ bebree su yɛ suatra. Wednesday metea aberanteɛ baako mu office. Ɔba ɔsa asomade. Ɛka kyerɛ sɛ aberanteɛ wabɔ dam. Meka kyerɛ no plain. Meme soso asafo so o. Meka kyerɛ sɛ aberanteɛ sɛ wobɛtumi awura ne matena sɛ di nkɔmmɔ sɛ oyi w'asomade no kɔ mu ɔdam. Yeah. Ɛnɛ wohyia mmeranteɛ bi a ɛnɛ akɔmfoɔ koraa nyɛ rasta o. Dabi. Ɛnɛ kɔmfoɔ bi ayɛ gentle. But wohyia mmeranteɛ bi a yɛtiri nwi a bra ɛbɛyɛ dɛn na woyɛ biribi a ɛyɛ yie. Baabi adu no ɔse ɛka nokorɛ kyerɛ damfo. Simple. Ti mɛka nokorɛ kyerɛ wo aberanteɛ, be very careful. Wɔse ma mo nnɔ wiase anaa nneɛma ɛyɛ dɛn ɛwɔ wiase. Sɛ obi dɔ wiase a agya dɔ ne ne mu. Baabi a wiase adu no ɔse ɛka nokorɛ kyerɛ wo sɛ bɛrima yɛ careful. Wosia aberanteɛ wabɔ n'aso mmienu asomade. Bɔ ka ho ɛ. Hmm? Aberanteɛ, wonim nyansa a, adɛn na wommɔ brezia nka ho? Ɛmaa na ɛsɛ asomade, but ɛnɛ deɛ asuatra. Ka sɛ mmarima bi, those who know their God. Ɔte aseɛ? Barima nim nyansa a ɔnsa asomade. Simple. Tie ne yie. Barima a wɔnim nyansa no, ɔnyɛ dɛn? Ɔnsa asomade. Baabi adu no, ɔsɛ ka no kura kyerɛ nipa. Wosia mmeranteɛ nnɛ bi ayɛ mpɛsɛmpɛsɛ. Hmm? Aberanteɛ, dabi o. Wɔsi do not love the world. Wɔnhwɛ yie ewiase de wobɛkɔ ditch. Sɛ wiase de wokɔ ditch wie a, wobɛka sɛ wo maame na ɛyɛ wo. Ɔse na nneɛma ɛwɔ wiase honam akɔnnɔ, honam akɔnnɔ, aniwa akɔnnɔ. Oba ɔse asetem ahoɔhoa, the pride. Bɛma ɛno ne problem o. Awuraba bi ahoɔfɛ. Sɛ awuraba nya 20 to 30 years ogyina mirror mu a ɔyɛ gorgeous. Onya 50 ɛkɔ a mehu sɛ difference ayɛ dɛn aba mu. Ɛno na think twice and ask yourself. Bisa ho sɛ enti menya mfe aduosia a mɛkɔ no sɛn? Ɔno a wɔ sɛ wɔnya. But maame ka ne korɔ sɛ there's accountability ahead of you. Tie, ɔdom a Nyame de adom sɛ nipa bɛsere. But woyɛ aberanteɛ, mo sɛ mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Woyɛ ababaawa, mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Woyɛ maame, mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Because baabi adu no, you must say the truth to damfo. Ka nokorɛ kyerɛ damfo. Yeah. kyerɛ sɛ ɛnnɛ ɔhaw ne amane a ɛnnɛ nnipa dodoɔ no ara kɔ mu no, ɛnyɛ obi na ɛreyɛ wɔn, Masa, na mmom wɔn ara oo, n'abrabɔ. ɔhu sɛ asɔfoɔ bebree nka nokorɛ nkyerɛ nnipa. Okay. Ɛyɛ adɛfɛdɛfɛ ɛne nnɛɛdɛɛ. Ababaawa no abrabɔ nyɛ, na mato ne dress nyɛ, aberanteɛ no abrabɔ nyɛ, ne dress nyɛ, ba asɔfo nka nkyerɛ no, ba me deɛ mɛka kyerɛ wo. Because m'adwuma yɛ problem. Ɔte aseɛ? M'adwuma yɛ dɛn? Problem. Yɛahyɛ aseɛ. Anadwo yi deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ do not love the world. Asetem ahoɔhoa, the pride. Mekae sɛ last month mehyia wɔ wura bi a na menim no. No ɔyɛ VIP but ɛne wakɛ dɛm. Ɛne wanya stroke wakɛ dɛm. Mehyiaa ne yere na mehyɛ sɛ da so mesi wɔ se papa wo yɔnko akɛ dɛm o nam se what? At the age of 47 years onya 50 years. Because sɛ papa makɛ dɛm o stroke. Am sɛ abusi. Ɛnna nipa mpɛ futuo. Adeɛ a nipa pɛ ɛyɛ yɛ ma me hwɛ. Sabi gyimi na me nsere. No, Awurade anka no saa. Nti asɔfoɔ wɔ adwuma yɛ o. Yeah. Mehyia obi a mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Kristosom ɛyɛ abrabɔ. Ɛna abrabɔ nso ɛyɛ adwuma. Abrabɔ nso ɛyɛ akwantuo. Abrabɔ nso ɛyɛ ahwɛyie. Abrabɔ nso ɛyɛ nidahɔ. Te sɛ Nyame yɛ wo dom na onya adwuma bi wuram. Nyame yɛ wo dom na onya ɔbaa bi ware. Nyame yɛ wo dom na onya barima bi ware a, be careful and be vigilant. Mawie. Wonti bi asɛ bisa me ne yɛnkɔ. Okay. Papa sesei sɛ ebi a mepɛ sɛ mewɔ saa tebea no mepɛ sɛ mefiri mu a, ɛno no ɛbɛyɛ dɛn na matumi atwe. Ɛnyɛ ɛno ara sɛ mafiri mu. Eh? Ɛno ara sɛ magyae. Wɔn sɛ adeɛ ɛma Ghana mmeranteɛ bebree asɛe ɛyɛ ayɔnkosɛm. Okay. Yeah. Ayɔnkosɛm. Wosia aberanteɛ ne rasta ɔkyɛ bɔdam ni. Kankankan. Eh? Na mete mate ni bi nkyɛn mesi fam. Mate ni o. Ne rasta emu kyɛn yɛ yi mɔmɔne. Adɛn? Hmm? Hwan na ɛde saa rastasɛm no baa Ghana ha? Ah, Ghana mpanimfoɔ wɔ adwuma yɛ o. Yeah. Nipa nka nokorɛ nkyerɛ nipa. Medeɛ agya ba mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Eh. Medeɛ mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Sɛ ɛmmoa wo. Ɔse ma yɛ nnɔ wiase. Anaa nneɛma ɛyɛ dɛn? Ɛwɔ wiase. Sɛ obi dɔ wiase a, agya dɔ ne ne mu. Eh. Ɛnna nneɛma a ɛkɔ so wiase yɛ mmiɛnsa, adwaman, adwaman, ɔte ase, nsaweɛ. But hwan na ɛkɔka? Me deɛ mɛka nokorɛ akyerɛ wo because mepɛ wo yie, because sɛ manka nokorɛ ankyerɛ wo a, ɛda no du a, Awurade bɛbisa me sɛ, Kwabena, adɛn mema wo akwanya wɔ som pa na adɛɛdɛɛ nnipa? Nti woba, woba me office a, mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Mekaa sɛ abran, eh, aberanteɛ baako baa last month. Ɔse papa ɛka mene me. Ɔbaa na mene tra sɛ aberanteɛ, ɛdeɛ na ɛde wo baa ha? Ɔse papa ɛka mene me. Na ɔsɛ meyɛ nhwehwɛmu. Nti meyɛɛ nhwehwɛmu no, na mesan sɛ aberanteɛ, ɔbaa na ne ne teɛ no, na yɛ panin bi yere na akɔgye no firi ne nsam. Ɔna ayɛ ɔsaa. Because na wo nsam yɛ. Saa ta not to to gold. Tie ni o. Not to to gold. Over 7 years ago, because no, sɛ over 7 years ago, now yɛ gold buyer. Nti sister no a ɔne no awo mmienu no, na yɛ obi yere a ɔne no teɛ ɛna ne sika daadaa no. Nti nipa nso ne sika no gyaa ne maa wo. Nti ɔna ayɛ ɔsaa. Sisi ɔde ka getting to 2 billion. Ebi no ɛhwɛ m'anim. Ɔte aseɛ. Papa, nneɛma ɛkɔ so wiase no, sɛ woanya abotrɛ, da biara no, wode ti bɛpempem. But just sit down and ask yourself, sɛ deɛ meyɛ yi ɛbɛwie me sɛn. Aberanteɛ, ɛnɛ deɛ ɔni problem o because wo ho fɛ. Na papa adeɛ baako a ɛhu nie, frɔmfrɔm ɛnte hɔ daa. Ɛnɛ ɛbɛtumi ahyɛ ase ama well but wonnim tomorrow, wonnim the another day, wonnim the next day, wonnim the next week, and wonnim the next year. To take time, take time. Nti na meka kyerɛ sɛ let not this word divert your attention from God. Ɛma wiase wei ɛntwɛn ɛmfiri Onyankopɔn ho. Na twe firi Onyankopɔn ho a, sɛsi a mpo a wo nsa yɛ du, wo sɛ Ghana yɛ den. Tie ni o. Sɛsi a tumi kɔ pee kenkran, wo sɛ Ghana yɛ den. Na owu akyi, adwumaden ni hɔ bio. Owu akyi, there's accountability. That's the first foundation. Yeah. Mehyia obi a mɛka no kora kyerɛ wo. Wɔsi do not love the world. Mɛnnɔ wiase. Anaa nneɛma a ɛyɛ dɛ ɛwɔ wiase. Ɛ wopɛ studio bie maako maako 100. Just one day you leave it. Bɛgya hɔ kɔ. Yeah. Papa no, madwuma Monday metena ase counseling. Mɛyɛ nhwehwɛmu. Woba deɛ minta bi a mɛka kyerɛ wo. Ɔkyena ɛyɛ memeda is to present your case. Papa, mihu m'abrabɔ no so. Papa, meyɛ biribi ɛnyɛ yie. Papa, ɛka mene me. Papa, metɔn a yɛntɔ. Papa, deɛ mede me nsa bɛsɔ mmea na yɛ ka, Awurade anka no saa. Ɛwɔ sɛ wobaa mehwɛ the costs. Yeah. Deɛ nti ɛma ne baa saa. Deɛ nti ɛma ne baa saa. Because Awurade anka no saa. Tie ni o, mesi sɛ yi. Awurade anka ne saa. Awurade anka no saa. Bie Deuteronomy chapter 15 4. Ɔtumfoɔ Nyankopɔn ka asɛm bi wɔ hɔ. Memedi deɛ Jaba, the spiritual professor. Menim baabi a wowɔ. Menim baabi a wotie me. Anadwo yi deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ sɛ mo abo ntɔ yam. Because ɛnɛ ɛyɛ ɔdom da. You can die today, you can die tomorrow, you can die next week, you can die another week. But just ask yourself, sɛ ne mewu a mekra ne kwan. Deɛ ni o. Na nkyerɛ sɛ mɛnyɛ adwuma o. Dabi, do the work. Ɔte aseɛ. Ɛnkyerɛ sɛ mɛnyɛ adwuma o. Yɛ adwuma. Wei na ɛnora menya course mako mako 21 from Canada. Mmabaawa 6 esu wɔ Canada, they are Ghanaians. Wɔn kɔdu yɛ awaba. Obi antumi mpie kura nkɔpɛ adwuma. Dabi, sisi a Canada fo su awaba. Mesi awie mmerante papa na sɛ wo na aso pɛ aburokyira ko me me nkɔndɛm adeɛ. Mete Ghana me enjoy. Yeah. Wo na aso pɛ aburokyira kɔ. Wakɔdu na sɛ awɔ na ba kam. Tena hɔ a. Because ɛde asɛ hɔ Deuteronomy 15 4 kɔ. Deuteronomy chapter 15 verse number 4. Kɔ w'anim di asɛm na Ɔse wɔ hɔ. anka ɛnsɛ sɛ ohiani wɔ mu mu. Ɔse anka ɛnsɛ sɛ ohiani wɔ mu mu. Ɛfiri sɛ hyira Ɛfiri na sɛ- Awurade bɛhyira wo. Yes, nti bisa ho sɛ Awurade sɛ ɔbɛhyira me na ɛyɛ dɛn na meyɛ adwuma a ɛnkɔ yie. Yɛbɛdi nkɔmmɔ wɔ ha. Na kyerɛ sɛ nhyira ne deɛ ɔde ahyira wo dada. Ɔse I the Lord I'ma bless you. Mahyira wo. But oh, baabi a wonam nyɛ. Hwɛ aberanteɛ deɛ yi o. Yɛnyina aberanteɛ deɛ yi. Sisi ɔde ka over 2 billion. Ɔhyɛ aseɛ na ɛyɛ. Ɔbaa no a wɔnya ano yɛ wɔ bi ɛfrɛ sɛ akankyea na ɔde sika dɛɛdɛɛ no gyee ne ti. Ɛna nipa korɔ nso so no watɔ ka to ne so. Watɔ ka ato ne so. Wei sɛ ɔmaame bi yɛ aberewa a, de asɛ na ɔbɛka. Ɔmaame na ɛyɛ no. Yeah, abusi. Yɛn ni ankasa kɔtɔ prɛmire ɛde bɛyɛ belt. Yɛn ni ankasa tumi kɔtɔ nanka ɛde bɛyɛ pillow. Yɛn ni ankasa tumi kɔtɔ ana so onum ana scorpion ɛde bɛyɛ mpaboa ana socks na ɛhyɛ yɛn. Ɔte aseɛ. Anamɔ bi a wotu bi a take time. Nya hwehwɛ mu. Mekae okuada yi a Wednesday yi a awura baako bae sɛ ɔde aberanteɛ bi bɛkyea me. That is good idea. Wɔn a ɔfrɛ aberanteɛ no. Within one hour time na aberanteɛ no baeɛ. Na gya me na wɔn tena aseɛ. Na mesɛ aberanteɛ ɛte sɛ ɔse papa ɛyɛ. Ɔse daddy bɛrima wei na aba sɛ ɔbɛware me nti mene ne bɛkyea wo. Na mesɛ aberanteɛ ɔwɔ yere? Ɔse daabi. Wowɔ mma? Ɔse aane. Wowɔ mma sɛn? Ɔse mewɔ mma mmienu. Na se na nkwadaa ne maame wɔ yi? Ɔse agyae. Na mesɛ sɛ hwan na ɛfrɛ no Grace Asomasi? Na mesɛ sɛ Grace no wɔ kintampɔ, ɔyɛ wo yere, na adwuma na ɛde waba Kumase ha. Afei na hwɛ m'anim. Papa, nipa nka nokorɛ. Na mesɛ wura, mede deɛ gya ba. Bɛrima no ɔwɔ yere, wompɛ sɛ ne yere bɛbɔ wo dua de atwe wo ho. Ɔno nso afei na watɔ ɔdɔ mu. Mawie. Papa nipa mpɛ nokorɛ o. Ɛ awura bɛyɛ nhwehwɛmu wate. Kɔ medie deɛ gya ba. Just come and inquire of the Lord. Agya ba nɔmba na egu so no. Tie, anadwo me throw challenge ama nipa bi a wonni adanseɛ da because last oh, ayɛ a mempɛ sɛ mɛbɔ kɔ mɛbɔ ɛfrɛ sɛ adanseɛ. Owura bi send me 100 cedis last week. Ɔse kyɛ sɛ ne last girl ne phone so nya 100 cedis. Mepɔn yɛ anɔfrɛ nam kyerɛ nadeɛ. Mema ne tɔɔ kamfa maako maako mmiɛnsa sɛ ɔmfa nyɛ adeɛ. Ɔsɛnde me ɛnɛ ne week na ɔsɛnde me ne Sunday na onua baako America wasɛnde no 4,000. Ɔsɛ papa mabisa me nua ne sika over one year ɔmfii no koraa ba me prove kyerɛ sɛ medi de agya ba. Me momo number no yɛ 0548. 0548. 86. 86. 47. 47. 01. 01. Support the program because ɛyɛ TV and radio. Sɛ mefiri studio a, frɛ me papa, mede bi ato so na menkyerɛ wo adeɛ pa to support the work. Me deɛ ano no, me deɛ yɛ program. Mewɔ Kumase Kronom Nnuam. Ababaawa, take time. Adwuma a woyɛ, just ask yourself sɛ ɛyɛ m'adwuma ana ɛnyɛ m'adwuma. Many people are crying. Me wobɔ bɛyi ana mesere wo. Papa yɛn hwɛ de wa wɔsi this is the reason you need to inquire of the Lord to know the right about your life making on this earth. Adeɛ ma bisa hia ɛwɔ w'abrabɔ mu ɛwɔ asase wei so no sɛ Awurade awadeɛ a mekɔ nti ɛyɛ bɛrima a mekɔfa no ɛyɛ adwuma a mekɔfa no adwuma a mekɔyɛ nti ɛyɛ. Ɛna asɔfoɔ bebree su, akristofoɔ su sɛ wiase ayɛ den, Onyame ne wai. Masa ayɛ a mebisa me sɛ na kristofoɔ koraa no, what are they doing? Abere a ɔka Daniel chapter 11:32 wɔsi those who know their God, eh? Yàmɛ wiase awia yɛn, yàmà honam awia yɛn, yàmà dwaman awia yɛn, yàmà azan awia yɛn, yàmà kalabula awia yɛn. Masa, take time. Daniel chapter 11:32 ɛde asɛm na ɔka yɛ wɔsi those who know their God, Wɔn a wɔnim wɔn wɔn a wɔnim wɔn Nyankopɔn no, ɔbɛhyɛ wɔn ho den. Ɔbɛhyɛ wɔn ho na den. Wɔkɔ so ayɛ nneɛma kɛse. Ɔbɛkɔ so ayɛ nneɛma kɛseɛ. Woyɛ Kristoni ma pa adwuma a woyɛ nti ɛyɛ w'adwuma. Ɔn kɔka no asɔfoɔ mmiɛnka. Ɛberɛ a Kristofoɔ berɛ nya 70% ɛyɛ asɔfoɔ. Ɛnkɔ baabiaa, ɛnkɔ baabiaa. Sɔfo yi so yɛ evangelist, sɔfo no yɛ father, sɔfo no yɛ priest, sɔfo no yɛ apostle. Wate aseɛ? Yɛsɛ ɔyɛ odiifoɔ mpo a, adiifoɔ gu mako mako seven. Sister, bɛyɛ hwehwɛ mu wate, ɛnyɛ bɔne. Wate aseɛ? Mesi bɛyɛ dɛn? Bɛyɛ hwehwɛ mu, ɛnyɛ dɛn? Ɛnyɛ bɔne. Mekae aberanteɛ baako frɛ m last month Akra. Wɔfrɛ m nyina wɔsu. Wɔse papa, mepɛ sɛ mene yɛ video call. Mehyɛ uniform. Papa nneɛma nkɔ yie. Hwɛ adeɛ o. Aberanteɛ no hyɛ uniform. Ɛnso ɔsu sɛ nneɛma nyɛ dɛn? Nneɛma nkɔ yie. Na ɔsɛ hwɛ the cost. Na sɛ aberanteɛ, deɛ nti a wobrɛ nyinaa ni wada abɛte w'adwuma. Hwɛ life. Adeɛ ɛmɛ nipa sere yɛ two. Work and marriage. Adwuma ne awadeɛ. Simple. Na ma nipa sere. Na sɛ aberanteɛ, w'adwuma ka ɛwɔ wiase nyinaa yɛ mmienu pɛ. Number one, ɛmmoa yɛn. Na ɔyɛ di wɔ phone so. Ɛmmoa yɛn ɛne mmoa tɔn. Ɛno ne w'adwuma. Na ɔyɛ di wɔ phone so. Ɔsɛ sɔfo. Adwuma a meyɛ de hwɛ me ho wie university ɛyɛ sɛ adwuma no. Nti owie yɛ no ɛna sister bi yɛ dɛn ɛkɔnɛtee no na ɔkɔyɛ soja. Ɔho hwɛ obia wɔ n'adwuma. Papa na saa no ɛbɛyɛ dɛn na mahunu sɛ ɛyɛ me asɛm asi anaasɛ me kwadwo anaasɛ me kwabena ɛyɛ dɛn na mehu sɛ m'adwuma ɛne saa adwuma wei nti. Ɛno nti na ɔse yɛn nso a wohum nyinaa hwɛ. Papa God has a purpose to brought us here. Awurade amfa yɛ amma sɛ mɛteatea mu o. Yɛhyɛ aseɛ last year ɛwɔ Sompa TV, Sompa Radio last year ne yɛhyɛ aseɛ wɔ ha. Ɛdɔm a agye twi aba ɔne ɛdi adanseɛ dɔɔso. Ɔsɛ last year meka asɛm kyerɛ mo. Ɔbaa no awie Akokɛ Training College. Wakyerɛ adeɛ 7 years. Tie ni o. Owie Akokɛ Training College ɛna wakyerɛ adeɛ 7 years. Ɛna ɔkɔhyia man bi ɛfa man n'adamfoɔ. Man sɛ ɔbɛboa sɛ ɔpɛ nurse. Ɛna man no ɔwɔ protocol ɛwɔ hɔ. Ɔsɔ ne nsa ɛna yɛfaa ne nurse. Wawie nurse mfie 3, ɔkɔ 3 years wawie. Sisi aga nti fie yɛn post no. Ogyae adekyerɛ no kɔɔ nurse. Wɔgyae adekyerɛ ɛkɔ nurse 3 years wawie, yɛn post no, ɔte fie. Ɛno ɛyɛ nimdeɛ na ɔni anaa ɛyɛ aniberɛ? Ɛyɛ ne fɛ. Sometimes just ask yourself, papa, adwuma is good. Ɔte ase wa hwɛ papa, wanhwɛ yi abɛnya 40 years ntumi nware, ɛdeɛ ntra ɛyɛ adwuma a woyɛ. Adwuma a woyɛ. Yeah, wanhwɛ yi obɛnya 40 years ntumi nware da because deɛ ne yɛde ware. Sika. Wobɛka sɛ adwuma ni Ghana, but w'adwuma a woyɛ no nti na ma Ghana ayɛ den ama wo. Wate aseɛ? Dabi abɛyɛ korɔmfoɔ wona ayɛ korɔmfoɔ so abɛkɔ bɔnsam gyem. Just sit down and inquire of God sɛ, Awurade, m'adwuma ne dɛn? Yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a woyɛ office adwuma nyɛ yie nso wɔnim sɛ ɔpɛ bosom akatua adwuma yɛ. Hwɛ brɛ officer yi a meka yi o, obi a wokɔ school ɛna woyɛ mmoa, nkokɔ, enwan, nkokɔ, enwan, watumi ayɛ saa adwuma naa wie university. Owie yɛ wanya protocol. Owie yɛ na obi connecting no to military. The P Paul se yɛwɔ nneɛma nyinaa ho kwan nanso nyɛ nya ne dɛn ne nya ne fata yɛn. Just inquire of the Lord. Bisa Awurade sɛ, Awurade, anammɔn a metue nti ɛbɛboa o mu nyaa ne wate abrɛ. Papa, mese sɛ metena se anɔpa na mpanimfoɔ ne mmerante esu concern about the work, divert, exchange, divert, exchange. Awura baako de ka 700 million onu aduane tɔn yɛ tɔ ɛna ne yɔnko bi ba sɛ ntoosi kwan so yɛ na de wura bɔ ayi bɔliga ntoosi mu. Ɛnɛ odwane agya ne kunu ne ma mmiɛnsa akɔ sɛ dunkwa ase ɛyɛ galamsey abere a ɔno aduane Kumase o yɛ tɔ. Watumi anoa aduane atumi asi three bedrooms. Ne yɔnko ne kɔ ntoosi kwan so. Ɔbɛn ase mambi ntoosi ne yɛ o. Na ɔkɔnvese no. Wɔgyae aduane ne noa. Ɛkɔ Bɔliga Burkina kwan so. Ɛnɛ kanti ɔdwane agya ne mma ne kunu 2 years nie. Sisi ɔhyɛ kura ase ɛyɛ galamsey, ɔntumi mma cause ɔde ka. Masa, maame, ka nokorɛ nkyerɛ wo. Mese abrabɔ a yɛbɔ no, take time, take time, take time, take time, tia break. Mede deɛ Jaba the Spiritual Professor, ɔkyena nɔpa metena ase. Ɛnyɛ ɔkyena nko. Sunday ɛyɛ miracle service, Monday ɛyɛ counseling. Papa, mihu me ho ano. Awurade anka no saa no. Papa, ɛka mene me. Awurade anka no saa no, because ɔsi mɛhyira wo. Mi momo number ni yɛ 0548 0548 86 86 47 47 01. 01. Bɛyɛ hwehwɛmu, papa. Biribi a mede me nsa, Awurade anka no sa no, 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 no. Awurade anka no saa, papa. Dabi o, yɛ Nyankopɔn no a bere a wanka no saa sɛ wobɛtua ka nko a. Dabi, but ebi ɛkwan bi a woyɛ dɛn wofa so. Hwɛ, man baako a wɔyɛ koko di o, bi yɛ koko di o, sɛsi ɛka nti ɔda wɔ na ɔde ka getting to 3 billion. Yeah, bɛkɛrɛ sɛ aberanteɛ na woyɛ PC ɛna obi de wokɔ baabi, wokɔgye ade bɛhyɛ wo sɛl hɔ, ɛkɔ yie ma wo, but woamfa seda nkɔ. Ɛnɛ hwade o, ofiri PC nim ayɛ adwuma saa kɔdu di o, but yɛsi ɛka ɔn papa. Dabi o, ɛno nti na ɔse yɛwɔ kwan bi wɔ hɔ a ɛtene wɔ nipa ni soɔ, nanso na wieyɛ. Papa, me deɛ ɔba bɛyɛ hwehwɛ mu wate. Momo na bafɛ bi to so, mepɔn afrɛ me. Papa, mihu me ho ano sɛ etwa sɛ woba a, mɛma waba. Oyɛ ɔn wotiri bi asɛ bisam ne yɛnkɔ. Papa, sɛ ebi a obi ayɛ mistake na wakɔwura tebea bi mu, ebi a saa berɛ no ɔnim sesei wahunu sɛ ɛkwan a mefaa so na ɛde ɔhaw wei abrɛ me a, saa nipa no deɛ na wɔnyɛ? Ɔ ano yie wɔ hɔ. Yeah, ɛno ti na akwankyerɛ wɔ hɔ. Yeah, ɛno ti na akwankyerɛ yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Simple. Mɛmi deɛ yɛ problem. Ɛno ti na ɔsɛ mɛyi w'atɛn. Ɔsɛ many people are crying because of their working. What I say, you need the one deɛ ni o. Ɔsɛ you need the one who show you something or who teach you something. Wohia obi a ɔbɛkyerɛ wo adeɛ. Adeɛ ama wahunu baabi a anam. Yeah, simple, because baabi a wonam, papa, yɛma Nyame mu nni awerɛhoɔ. Mɛka de kɔ akyerɛ wo, yɛnyame wamfrɛ yɛ saa dabi. Ɔhu sɛ sɛ ɔyɛ adwuma na sɛ ankɔ yi a, n'asɛm yɛ baako pɛ. Ɔsɛ amfa hwee ama wiase. Ɛyɛ sɛ sɔfo a wɔhyɛ aseɛ na ɔnam fam ɔbɛ condemn nneɛma, onim nyansa. Oya, asɔfo bebree condemn nneɛma Ghana ha, but ɛnɛ ɔmo ayɛ millionaires. Ɔmo werɛ fi saa ta na ɔmo nim nyansa. Wote kaa mu a, ɛna wote kaa mu, ɛna ntɔ kaa nkɔ ama ahiafoɔ, but ɛnɛ they are billionaires. Dabi, Nyame anka no saa. Ɔde ase because woka John chapter 1 verse 12 bi, ɔnyɛ hwɛ asɛm bi wɔ hɔ. Megye deɛ gya ba. Papa, me deɛ mɛka no kora kyerɛ wo because menyame no, hey, wayɛ kɛse. Menyame no, wonni n'akyi nsu da. Menyame no, sɛ ɔdi n'akyi yie a, Awurade Nyame. John 1 12, ɔse sɛ Yohane nwoma eti 1, kyekyɛmu a ɛyɛ 12 no. Kɔ. Ɔse na dodoɔ a wɔgyee no, Wɔse na dodoɔ a wɔgye no wɔn no a wɔgyee ne din wɔn a diiɛ no, wɔgye ne din ɔmaa diiɛ wɔn no, tumi sɛ ɔma wɔn tumi sɛ ɔnyɛ dɛn? Wɔnyɛ Onyankopɔn. Ɔnyɛ Onyame ma. Ɔka sɛ mɛyɛ beggars. Ah, be a child of God, eh? Ah, papa, sɛ anka yɛwura Kofi Anan na ɔte ase na de ba sɛsrɛ adeɛ, ɛnyɛ ne wo. Sɛ anka former J.E. Mills ana former J.J. Lawrence, ɛmefa ne kra nsie yie, na ne bɛɛ yɛ beggar. A ogu Ghana anim ase. Ɔno a wɔyɛ nipa mpo, sɛ ne ba ansra de a, how much more sɛ wo a wagye Kristo di. Papa ne oboa. Lumba bɔ nnwom bi, ɔsɛ odi na anyɛ ɔda a. Yɛdɛn? Ɛbɛhwɛ saa nnwom no ma me. Ɛbɛhwɛ ma me. Because ɔsom Nyame ne nkɔ yi a, just sit down and ask yourself, why? Wotɔ obi adeɛ wontua. Wofɛ ma rough rough. Just ask yourself. Mese sɛ wodi na anyɛ wo da ɛfiri dodom, sɛ wosom Nyame na woansom no yie a, abrabɔ bɛyɛ zero. Maka. Hwehwɛ Lumba nnwom no ma me. Mepɛ saa nnwom no papa. Me deɛ mepɛ Lumba nnwom tu. Maka. Me me din deɛ Jabba, the spiritual professor. Nipa mpɛ nokorɛ, deɛ mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Sit down. Yɛntra Nyame fie ɛnyɛ deɛ yɛpɛ. Yɛntra Nyame fie nyɛ azaa. Yɛntra Nyame fie ntwa my bet. Yɛntra Nyame fie ɛnum wi. Ɔte aseɛ? Yɛtra Nyame fie bie Genesis chapter 17 number 1. Wowie abɔ nwene kakra ma mentie. Lumba nwene, wowie abɔ ma me. Tati no. Wɔso wodi no anyɛ ɔda bi bisa dodom. Wosom Nyame. Nti ɔse na dodoɔ a wɔgyee no no, wɔn a wɔgyee ne din diiɛ no, ɔmaa wɔn tumi sɛ ɔnyɛ dɛn? Wɔnyɛ Onyankopɔn mma. Ɛnnɛ Friday, ɔnante ayɛ ma, but people are struggle. Ɛde bi abɛhyɛ aban. Eh? Aban te nkran yi o. Wo so wote adum, wofa fon a akuya ɛnɛ mo fa gye 1,002 o. Ɔnfo plane fo ka ogyina dum ato mum. Sɔre a ɔse a menyɛ politics o. Ghana sɛ yɛansesa yɛdwene a wopa ma rɔ ayi Yesu ɛmɛyɛ president. Ɔde aseɛ ma wopa ma Ghana foɔ nyinaa nkɔgu Israel na Israel foɔ mmra Ghana within one week yɛbɛsɛ Israel hɔ because adufuru pɛ yɛkɔsɛɛ hɔ ɔsi yɛkɔsɛɛ mu. Ɛdeɛn ahyɛ no hɔ? Genesis chapter 17 Kɔ. verse number 1. Kɔ w'anim. Ɔse, Na Abraham dii mfirinhyia aduɔkron nkron no. Na Awurade Nyankopɔn yii ne ho adi kyerɛɛ Awurade no. yii ne ho adi kyerɛɛ no Ɛnna sɛ, ɔka kyerɛɛ no sɛ, Mene Onyankopɔn Mene Tweaduampɔn. Onyame Tweaduampɔn. Nante m'anim, Nante na m'anim, yɛ pɛ. na yɛ deɛn? Na yɛ Na yɛ pɛ. pɛ. Ɔfa wo hunu agya yaa. Wɔse nante m'anim na yɛ pɛ. Kɔka na ne bo afu. Mɛka nokorɛ akyerɛ wo. Eh? Da no awuraa baako ɔbaa yi ɔyare. Na mesɛ awuraa mokɔ beach. Bɛrima no akɔfa wɔ nsuo no mu. Eh, papa, ɛyɛ nokorɛ. Na mesɛ ɔho hwɛ adeɛ o. Bi a wakɔ beach. Na wama bɛrima akɔfa wo. Ah, sister. Hmm? Mesɛ sɛ ɔkɔ asɔre bɛyi. Ɔsɛ mekɔ president. Sɛ ka agya deda no. Wokɔ presby bɛyi wokɔ presby a kama bɛrima kɔfa o obi a wakɔ beach bɛrima kɔfa nsuo nim nipa mpɛ nokorɛ memedi deɛ gya ba meme deɛ yɛ problem papa me ba ne nom nsa papa mede to hɔ ano wafa papa mepɛ sɛ metu kwan bɛyɛ nhwehwɛmu ɛnyɛ bɔne ɛno nti anwummerɛ yi deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ sɛ run for your life ɔkyena nɔpa Metena ase. Mewɔ Kumase, Kronom Nnuam. Ma menkyerɛ wo nnuam hɔ. Mennim baabi a wofiri. Ebi a wɔ Western North. Fa kaa bɛsi wɔ Sofo Line. Wodu Sofo Line a, fa Kronom kaa. Mate, mɛsi wɔ Kronom Nnuam. Sɛ wɔsi wɔ nnuam hɔ a, wo nsa right. Wo nsa right. Mfutukwan bi da hɔ. Bɛsɛ transformer ketewa bi wɔ hɔ. Hwɛ w'anim straight bɛsɛ me big board kɛseɛ anwea gu anim yɛatwerɛ so come and see wodu big board na asa wo nsa right gutter kɛseɛ bi da hɔ fa gutter no so bɛba ne abie black gate ɛda hɔ wura inside simple me deɛ yɛ problem ɛka mene papa adwuma bɛɛ na meyɛ a me kra ni bɛgye ɛyɛ papa ɛnyɛ adwuma ne adwuma o Bue Judges, me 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 nkɔ faako o. Mekɔ ha na ba. Bue Judges chapter 13 12. Na wia bue Psalm 37 verse 3 na ma pɔn. Me se momo number ni nie. Fa bi to so. Support the program. Hwere nyame bɛyɛ o. Number ni yɛ 0548 0548 86 86 47 47 01. 01. Anadwo yi a fa bi to so. Ɔkyena fa bi to so. Sunday fa bi to so. Woto so a frɛ me papa ma support program na menkyerɛ wo adeɛ. Mekae aberanteɛ baako a ɔwɔ ayi, ɔsɛ ɔwɔ Zabila. Yeah. Nothing o, Zabila. Ɔyɛ motor repeller. Ɔkɔtena adwuma mu Monday, Tuesday, Wednesday, wanya one cedi ama fie. Na ɔsɛnde me 20 cedi. Na mesɛ aberanteɛ, yɛ adeɛ wei, yɛ adeɛ wei. Simple. Ɛno na ɔfrɛ me ɔsɛ papa, Nyame nhyira wo. Mekɔ adwuma, manya 200. Na mesɛ da bia sɛ ɔsɔ sika. Yeah. Atemmufoɔ Nwoma, Kɔ. Judges chapter 13, Kɔ, verse 1. verse number 12. Uh-huh. Ɔse, Na Manoa sɛ, Mene no. Ɔse, na Manoa se, Mene no. Na Manoa kaa sɛ, Kɔ. Afei wo nsɛm yi ba mu a, Uh-huh. ɛdeɛn ne abɔfra no ahyɛdeɛ? Ɛdeɛn ne n'asɛdeɛ? Na The rule. ɛdeɛn na ɔnyɔ? Ɛdeɛn ne n'adwuma? Simple. Kuru w'adwuma. Obiara woba wiase a, adwuma a wobɛyɛ ɛka Ɛ- ho na Ɛne ɛne ma wobɛsere w'abrabɔ mu. Yeah. Mewɔ aberante baako yɛfrɛ no Kwadwo Asiedu. N'adwuma pɛ nyinaa yɛ police. Na mte Kwadwo is good. Owura mu last year. Ɔyɛ CID ni. Because obi yɛ Kwadwo na wanya police mu kwan na ɔfa CID side a ɔte dɛw. Because ɔmo deɛ yɛ information. Ɔte aseɛ. Obi yɛ Monday born. Monday born. Sɛ ɔyɛ police adwuma a CID ne deɛ no no. Ɔte aseɛ. Obia wɔ n'adwuma. Ɛyɛ sɛ obi yɛ Sunday born. Woyɛ obi adwuma nyɛ yie. Sɛ okuta sika 100 cedis na sɛ ɔde di dwa a ɛfa. Ɛbɛyɛ yie ama wo because woyɛ head. Yɛ problem no ni o. Adwuma ma nipa sere. Na adwuma bɛn na meyɛ a me kra bɛsere? Gye agya ba nɔmba baako nie, me time no yɛ aso. Me nɔmba baako nie, 0547 0547 14 14 96 96 40. 40. Ɛyɛ me private number. Me private number no yɛ mmienu. 0547 0547 14 14 96 96 40. 40. 0207. 0207. Ɛsan nso yɛ me private number. 0207 0207 666 666 2 2 66. 66. Ɛyɛ me private number. Me me deɛ yɛ program. Wofrɛ me a, emisa me sɛ papa ho te sɛ daabi. Mempɛ. Ade a mempɛ wɔ wiase no no, papa na ho te sɛ. Wo deɛ onya frɛ yɛnya apɛkia ma bisa krakye wo haw ne sɛ. Because me deɛ yɛ ɔhaw. Ɔba nom nsa, ɔba nom wii, woyɛ student, wosua adeɛ wohu. Mankasa frɛ, mesrɛ wo. Free studio a, hwɛ bi to so. Sɔfo bie baabi ne yɛni nkɔmmɔ kakra. Bie Proverbs chapter 18, 16. Because mewɔ gye 10 minutes wɔ hɔ. Yeah. Proverbs chapter 18, 16. Obiara ntie me saa message wei na ɛba no. Mese anadwo yi, papa. Ɛnka nkyerɛ me sɛ meyɛ adwuma ɛnyɛ yie, ɛyɛ waa na wayɛ. Ɛde asɛ na ɛwɔ hɔ. Mebusɛm eti a 18 nkyekyɛmu 16 no. Ɔse onipa ayɛyɛdeɛ bɔ kwan ma no. Ɔse onipa ayɛyɛdeɛ Ɛbɔ kwan ma no. ɛbɔ kwan ma no. Na ɛde no ba nipa kɛseɛ anim. Simple. Ɛna saa kɔ Proverbs saa kɔ Ephesians chapter 4 31. Ɔbɔ bra a ɛyɛ principles. Momo number no yɛ 0548 0548 86 86 47 47 01. 01. Wokenka hɔ wie afei na memfa nkae wɔ mi nto dwa na memie la ntum. Kɔ. Efesofoɔ nwoma eti 4 Kɔ. nkyekyɛmu a ɛyɛ 31. Ɔse na momma mo yam nyɛ yie. Ɛyɛ. Momma mo yam nyɛ dɛn? Ɛnyɛ Ɛnyɛ yie. Na ɛsese mo ma mo ho mo ho. Simple. Papa, me support program no. No Nyame nso. Na Awurade Nyankopɔn nso ɛmfa me so ɛnkyerɛ wo adeɛ na yɔ. Simple. Na na mekyerɛ obi adeɛ. Na mto hwɛ sɛ wo ne angels ɛnam a ɔmfa biribi mfi so mmerɛ wo. Biribi wɔ asase wei so. Fa wei yɛ wei. Fa wei yɛ wei. Pa na ɔkɔ w'anim. Yɛmfa biribi mfi soro mmerɛ wo. Dabi. Ti na fɛ sɛ the nature. Papa, ade a next week mɛtikyi a ɛma mmeranteɛ bebree ka akyire ɛyɛ spiritual marriage. Mema quotation mekyerɛ sɛ Bible is the manual of life making. Bible. Twerɛsɛm no ɛyɛ manual ɛwɔ nipa abrabɔ mu. Mɛ teach you next week spiritual marriage. Bie Leviticus chapter 15 me nkenkan. Wotie me fie sɔfo sua ho adeɛ because number one mayɛ spiritism mayɛ demonology ɛba deliverance masa me mekyerɛ asɔfoɔ adeɛ metete asɔfoɔ metete adiyifoɔ nti sɛ wotie me a obi mmie Leviticus chapter 15 sɛ woyɛ bɛrima na ho nsuo egu wo ho obi ne wo da woboa woboa sunsun mu ho ayɛ nyan ɛba saa honam mu biribi a bɛsɔ mu yɛ nyɛ yie but glory be to God ewiase biribiara wɔ akyiwadeɛ yeah ɔn sɛ ɛberɛ a otumfo Nyankopɔn Yona Yona yɛ mfomsoɔ wonim saa deɛ ɔyɛ asoɔden onyame twe n'aso but owieɛ no Yona ho bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ nyan amon o ne ho bɛyɛ nyan awurade kyerɛ no adede nkuruma wopɛ bie Yona chapter 4 6 aberanteɛ bie la ntumam sisi a Mese ɔkyena nɔpa metena se papa bie Yona 4:6 to hɔ wia mɛmo akan me metu mena mɛkyerɛ wo sie nti wo ba a mɛhwɛ the cost papa ɛka mene me papa meyɛ biribi ɛnyɛ yie agya ba nɔmba no yɛ 0548 0548 86 86 47 47 01 01. ɛyɛ momo line ɛdin no yɛ Alex Kwabena Gyamfi me private number nie 0207 0207 666 666 2 2 double 6 66 0547 0547 14 14 96 96 40 40. Tie nkaebɔ wei yɛbie school no ɛnɛ ne yɛhyɛ aseɛ Okay. woyɛ odiyifoɔ woyɛ sɔfo woyɛ sɛmpakani woyɛ elder akwanya bɛda hɔ yɛbie spiritual university bible college yɛbie ɛnɛ ne yɛbie school yɛhyia efiada biaa awia nnɔ mmiɛnsa ne apɔn no nsia bɛhwɛ nneɛma a yɛsua ne hɔ bɛdwɛn studio line nie 0551 0551 931 931 931 931. mefa nipa bɛyɛ mmiɛnsa pɛ 0551 0551 931 931 931 931. 0548 0548 931 931 931 931. Nyame abie kwan wofra ma yɛ obrekum Okay. Nyame yɛ adom a next year 3rd January ne yɛhyɛ Brekum council ase Brekum nti mo a mo Brekum mo a mo Sunwane mo a mo Dɔmaa mo a mo hello good evening hello good evening Hello, good evening. mepakyɛ ɔmo so kakra ma me wɔn nam ne ne kasa yi Dr. Dr. Alex na me ne me kasa. Good evening. yes sir Hello, good evening. mepakyɛ wɔn nam ne ne kasa yi Ah, your friend I'm watching the kasa fi Kumasi. oh hello Okay, your friend I'm watching. That's fine. But me kasa fi. But me kasa fi Kumasi, Kumasi. Kumasi That's fine. me nso me wɔ koro no mu wae wiamakyerɛ akwan wae sɛ ɔyare a bɛkɔ ayaresabea meda ase mfa nipa aforo hello hello Hello, good evening. good evening how to set it there mepakyɛ wɔn nam ne ne kasa yi Boafo. hello Hello. mepakyɛ wɔn nam ne ne kasa yi Ne Boafo na kasa yi. boafo kasa firi he Mpɔ. ɛn Mpɔ. Pɔkyɛ. pɔɔ Pɔkyɛ. firi Sompa Pɔkyɛ. FM. lo ɛ because Okay, man. ne pɔn afrɛ mi number no wae mesɛ menim sɛ technician fault o sɛ sɛ o te ɛ mi mie phone lines no o hello Hello. good evening mommy Good evening. wɔn nam ne ne kasa yi Bàtà mi di akɔsia mi kasa fi Kumawu. Kuma Daddy. Dumuni ma mmoa na the way a nwanwa. Mepatwɔ deɛ onim fa no ɔmɛhwɛ afidie no yie wae. Ɛɛ. Mepatwɔ tie nkaebɔ wei ma me. Woyɛ bɛrima. Mesrɛ wo, wo bɛrima nyinaa kɔ off. Me hɔ. Deɛ Onyame de adom me nyinaa yɛ sɛ nipa bɛsrɛ. Woyare diabetes tu anamɔn because mesan yɛ oduyɛfo. Tie ne yie. Diabetes haw bra. Kooko haw bra. Obaa nom nsa. Obaa nom wii. Biribi a wode wo nsa bɛsɔm bi ɛnyɛ yie. Dabi. Adom a Onyankopɔn de adom me nyinaa yɛ mmienu pɛ, spiritual and physical. Anadwo menim ɛka bi a woda mu. Ɛyɛ dɛ na ɛka no baayɛ. Ɛntena fie anaa ɛntena hɔ ɛnto boɔ ngu paaki no so. Woyɛ sɔfo. Da bia meka. Wɔsi I'll build my church. Wɔsi mesi m'asɔre na asamado pono ntumi ntwi mfa so. Babisa ho sɛ, ɛyɛ dɛn na meyɛ asɔre a na egu? Nyame anka no saa. Mɛka no kora kyerɛ wo. Me deɛ yɛ problem. Problem bi a ɛda wo so, sɛ ɛyɛ ka, sɛ ɛyɛ dɛn. Just run for your life. Aka me few minutes na metam aso. Ɔkyena metena ase. Ɛwɔ Kumase Kronom Nnuam Kronom Nnuam hɔ na ɔtena ɛyɛ counseling. Woyɛ sɔfo wopɛ obi na ayɛ adwuma yɛbie pono ato hɔ. Woyɛ sɔfo bɛfa forms no bi na bɛsua adeɛ ɛyɛ 3 months course. Wobɛhu sɛ biribi wɔ hɔ. Agya ba momo number no nie 0548 86 47 01. Support the program. Me personal number no nie 0207 666 2 66. Mɛkyɛ ewiase mmaa nyinaa adeɛ baako pɛ. Last week ebesi nnɛ, mmaa mako mako 300 na anya adanseɛ. Obi a wɔni atenka, mmaa no watenka nyinaa ewu. Tɔ carrot mmiɛnsa, ɛnfrɛ mi misa me. Tɔ carrot mmiɛnsa, atadwe 2 cedis, kyɛ mmiɛnsa, yi carrot ne baako fa we anwummerɛ anwummerɛ 3 days, watenka no ebisan ba. Ɛha ɛna mede wobɛsie. Me din ɛde Agya Ba the Spiritual Professor. Mekyerɛ asɔfo adeɛ. M'adwuma yɛ sunsum adwuma. Ɛka mmenew wode yadeɛ no akɔ a doctor se wayɛ tu anammɔ bra. Next week mɛ teach you deɛ nti a nipa brɛ spiritual marriage. Mɛkyerɛ wo, yeah, because mayɛ spiritism about 7 solid years. Honhom bia ɔna akyiwadeɛ nti na mesɛ kan Leviticus 7:15 number 1 ekosi 10. Wobɛhu ha na mede wobɛsie. Frɛ me, mefiri mframa mu. Frɛ me 0548 86 47 01, 0207 666 2 66. Ɛka mmenew ɔbaa no mu wi ekuro da wo nan nkɔ wotɔn ayɛ ntɔ bɛrima ne baa no kɔ. Obi gye wo yere, obi gye wo kunu. Bra na Awurade mfa me so mengye w'adeɛ ma wo. Wotɔn ayɛ ntɔ adeɛ a menim yɔ wo sika ayera ɛma hɔ. Obi abɔ dam ɛma hɔ ɔde wo ka ɔntua. Bra na mengye ma wo. God bless you, God bless you. Nyame yɛ adom.